Akwasidae ya yeba nya be ma no ade tochi na yaka na ho eno ni nyina di ade no na yeba no ye owura afuku woye NPP for no baako Samri Open National Chairman the oton so no otumfo wa wasi me hokani ono so ka ho onmunyamfo ade ni mo emre bi a etwemu no na oyemrahye bedwani ma dehia ewo mampon na owura Eugene Buachi ono so na oye mrahye bedwani ema adehia ewo subin de otoso no emre bi etwemu no si omampani anan ewo Upper West region the okan ho ifufu pani baako a owo China minia ayobuafu ono nso century pani baako no otumfo se baaya ikura minsem snap adaka baako na mina na Asantehene enso de pontu miensa ena mikura wine eno so adaka baako wo pentu miensa otumfo mikura otumfo bo mu ade na Asantehene ne bo mu ade achiame bo mu ade akrachefo bo mu ade nkwanso bo mu ade photographers ombo mu ade stewards ombo mu ade drivers bo mu ade echem ntahra ani kokroja omunso bo mu ade security bo mu ade na otumfo achiame abrafo enso bo mu ade weye de mene me hokani ede bae owura afoku enso si okura hina pantunsia whiskey pantunisrada ena otumfo achiame bo mu ade ena otumfo nhenkwa enso bo mu ade
Yakoso aka mo sɛ utie Opemsuo 104.7 ene eye Akwasidae a etoso enum. Professor Emmanuel Champo from Harvard University. Sabre no ho ne sɛ eye aban mo mpanimfo dada omo atwemu akyerɛkyerɛ. Eye honorable Osei Mensah ene yɛwura Paul Afoko ne mpanimfo yɛwura Sampan a na enkane na wɔyɛ Kumase mayor omonso aba abɛkyia ɛna ɛyɛ owura ɔno ne si aban anamu ɛwɔ ha mekyerɛ honorable Dr. Akwasidae ɔno nso so ne mpanimfoɔ aba abɛkyia ɛnɛ ɛyɛ Akwasidae ɛtɔ so enum 104.7